Mpesenka Ghana wasi bi wo Kekos. Ghana wasi wo Kumasi hiem ho no. Ghana wasi si ba bi a mentumi nka no. Yewra, mpesa usibi sande sunyane yo tachima nka nnua ba no. Nnua ba no. Lord na Mahama. Anka yemfa ne dine ntoso. Otumfour yes sen. Ai si Kejetia market ambekum. Na ubia chabi yenkosi ne hen tachima ya na adoma yensi ne fa hen. If you are there so called the president of Bono Regional House of Chiefs, claim yourself at Dormaahene on the 16th of June. Court to transfer Dormaahene to our member. Oman penny John Dormaahene Mahama ne abamu pennyfo agi twi ekọ bonomantemu na ningina ya aseda na womde koma bonoman se omoto aba ede ema wonom na onim se Bono Regional House of Chiefs omo president Yewra Dormaahene ti se de tie bia no wo akosi ne so na aseda no ode afa ne so na ka oman ningina na onim se Yewra Dormaahene so on transin kasa abra santemmem ene ko bewu kura na nsam kakra okeka ye ena ya transe a ye bedo nusuko na nchiremi bu ho no a ye de ma nsimbia okan ye ehun ya no ansa na no yenkohwe videos ni bi na yeni nkomo Yewra ya hinkro no Otumfour baako eyesunyane a ya hinkro baako eyetachiman Yewra sa hinkro mienu so obetim kura mienu no wonka say mpadufor de a mienu no nyina nkra yo mpesenka Ghana wasi bi wo Kekos Ghana wasi wo Kumasi hiem ho no Ghana wasi si ba bi a mentumi nka no Yewra mpesa usibi sande sunyane yo tachiman anka nnua ba no Lord na Mahama anka yemfa ne dine ntoso se beya da chen se woni wa obia ba hu se yenya yakonta yenya yadamfo saade otimi de ye maaye ema ye de oba ahema ne dine toso Yewra de we anka yi nnua ba no ne nka ho asem o yere ne nka ho asem we de e nana no ne ye kokos meeting ne ye se ye de ye saade we mame ne Kumasi bedi akontwetwe nkommo se na osi ehu no mini amachi eburu na ho te say no ho de said ye sabi asante ejini din wo my Ghana mu na wiase ehu asante se kuro bi nsuso oman bi nsuso ehya asante mu san se ma ho keka ne se akwakudu yo yenhwe Yewra Dormaahene se bi odi to dwa asem edi kan a odi to dwa ne se omampanyini edwa wasi e Kumasi no o meye bi woni ho on se abrevia medical ka kire wo se ye na Dormaahene na no odi ni birthday you say happy belated birthday baby obi ankra to nkoma nan se wo pese oni Kumasi ye pa age se wo ba bebre wo ho ase asante na be sha asante ase na wusua ntimi ntena baby nsu asante amane ne amamre ye da enti na manhia ye kopiem wo ho no ma ye ni de wo so ye ni ketua ye ni akora ba ko pani ye nyina ye kokoto no wono ne sante hene o ye man hene o ye brempo ya ye nkwa uduru ho no mu akese no ene obi aye da etie no enti obi abi enti minim se Dormaahene de se be mpredu asane ne na no bi e wo bo no mo de mo claim wo mo asebo no champion mo pese wo de mo enso ya no munya bo no man a mo pre afi no mo so be ya no ma pre mo independence na o ma be sa asante ne ye tama asante nya ni independence and onya ne fa hudi 1935 sa tama bo no ma na we na asante abegbo agu a wagege ayda agbo agu ne bo a ye ne dia okokira hene o se tu Otumfour se tu odi kan a obeje nsase bo ne bo no sa bre ne nyina ne nkure wo bo ne mpatema enne doma eka ho bi ne nyina ne hye asante ase Tachima ne ka asante ho 1996 ye na Tachima hene ye unzu oba yinvi ye ba be pa ye na opoku ari achewo so onyan sase bi e wo bo ne mpatema nya de emma no what ya say na mama ba be sere ne ma se be mpredu ase ma mba bi atare a sebi nkade mo so modie ma ye yini ye mo ba bi da ne jaye kwan ene nka mo na me jaye kwan ene mo pese mo ye de etan ye ho na so mo fan hye mutrim se asante akoko bebiri ba di nkoni ma woni nkuku da sikadwanti sebi Ghana hanom medika aka ache mo se mo de mu sante hene se woni pa ye hu ni se nyame what ya say nyame kese
Ghana abosom ben anade na ewo Ghana hanom asebitesi a obi si wo ba Ghana in our traditional way oba besra o my Ghana obehwe so dia ba Ghana ewo tradition mu ana culture na amamle body be ba Ghana sikadwa the golden stool sir onu ne nyame aka o my Ghana mu wo ye popular enipa ni yase and the san nyame nipa okata kire ne santehene won na tisikadwa kasa say nipa we ne ye hoahoa no se de be ya obekoso wa ne ye ne mapapa masikadwa no so aboa ma santema ye kese enti senieme wa santema mu no eye wo se bi a Ghana mampani John Dormaahene Mahama de ne botom sika eba be ye dia Dormaahene ye aguru bi na wo ye da odie kwasem maka cho se Ghana eda wo se wo man na asanto si dam se wo man ye ni mi se ne ono ye na private life obe libi bia se bi impredu ase ya na Dormaahene pe se wo pende ka wo dam nyina otimi de kwatena bono house of chief no wo ka ho asem nanso ekuro bi ada obi ade ho ya omunya asante no omumia omode okay adenti untime mo se bi impredu ase cantonment makola untimi mo market bi ase kumase de enko na utimi tam ede ba besi wo se John Dormaahene Mahama mewe so no nya dai o meye bi ewo bono yesre ra John Dormaahene Mahama se ebono honom ni pesi ebisa enipa yesen na ewo ho medi dwa akoso a okusi sa market ni bi wo ho no nti wonya ya da anya se wonya yi bi asem na bibisa keke se Dormaahene bisa na meso me de ni bisa enipa dodo yesen na ewo honom Ghana country population no omunye hwe ni yewu ehifo na do so wom country na yetima se Ghana no ehifo region be ehifo na do so wom omunye mpe wo mo de bia no ma hu se o se nkofo bi ta timi ka se Asante is the Ghanaian problem yenti omo ka sa ne se ye ne edoso dodo wo man nim wo mo ntiase ye ne ye ni wo mo so ne ye ma omo ba bi papa nye den entina na Ghana ha no masikafo wo ha nyina asisi a upemu a ne nyina ye Ghana fo won wo nwuma papa ne nyina ye Ghana fo won bie nwuma akese e wo my Ghana mama nkrofo ye o ye Ghana fo asantefo no won asabi mpreduasa estate ani ade Ghana fo no e asantefo ne doso wo mu enwuma aban nwuma ne ade nyina stakeholders ne de asantefo ne wo shares akese e den ewom omumere omumu ase na asante yenwusuwa de benya yemfa mmoa omunkono nko bisa ye Ibrahim Mahama no munko amko bisa skafo wa Ghana ebo mu dika Ghana ho na nakwa medi akono mu de akiri ya no mo ba munko petitiru for wa Africa no mu mista no who is Asante hene. A lot of mistake has been done, no doubt. Ghana yatina wa Asante yatina wa condemn ya kan yensa ma ye kan ya no atum se bi mpreduasa ache abra Ghana eje ne fa ho di ye pre gold coast nya de ade no na nsase ne Asante man da ho nanso ye kan ho tom se da bi se be ye kese ne etum ye di nkrofo bi sunti ye nka ye humum na se be ka ye ho abom na sa wo na me waje me fa ho di a me da me ba bia masom dwome no me ba be boa mo ajo fa ho di ene wo ba betina ba be ka kire me se o so se na me na wa wo to wo kasa na kwa so Asante Asante kwaje ne fa ho di no do ko yo ni eni kuro bi asa do ma da ne ba bi o da bi abra Ghana nya ne fa ho di no enie ma me nsa ye kai a say ye di gina ho ye Asante and the Gold Coast satam where is Doma where is the Chimai eh wo man mi onu pe ne ka bom na sa wo man mi onu na ne hefa the Gold Coast and the Ashantis Gold Coast no na da hon ma Ashantis no bonya Techimai den ewom Doma ahye mu bi ni badu ne se ye ba bi ekoka no wone ya na am ne bohye okay ne ndi wo na sen ya Doma politics we ka cha mo say democracy is democracy okay say nkrofobia adwene democracy democracy asabi abese nkrofobia adwene this the time I was Asante go politics makazi me make so aka ya ye din ache ya nananom nsole na amanyosem ye mbra no e wa Asante mem na tuo ni bibia ye mfama ye hene na ye sika ye tu no man ye mfama ye hene ya gudie ye nsase ye no ba ye nkura sha Asante mem no de ye benya firi mu bia ye beton bia ye mfama ye hene no ono amfa sisi Asante man ye nyase de kwa abontin na ye ada regency ni bi ye no na obi tu a wosade ye nim ye dai eye fom no anka Asante de ne ho no wagi wono ane to nyina box side ntotro so afu ni mont gold akese ni ade etu no man Ghana mu no Asante man ye gi ya ade atena so na ni nyina akwo hene ho ye se bia amfa ba bia ye nye Ghana sem bia Asante nko a ne ye pese me nkum nya ke betima hwe ye ho so edem propro wana mabinimu aba be fade akwa akoton wo mama so akwa ye o ma mfafade kwase kwaku yenhwe bonofo ani age bon championfo ani age adaya
Yura Mahama akobam Samudia. Oh, media no dia zabi. Yura Mahama ya bembam. Say ni enyi nim so no dia bembam dia. Obebam sisi eh. Na ko no bi a court di injunction. Aba. Si enfa kratan ko bobo ba bia na Yura Sangbaja fla. Yonko gazette no. Na mampanyi sa akobam Samudia. Menua mentwa no ebia enuru mampani aso ye. Ana onim okay. Ana aduna so ye kra wono de se bi oba e no se kitchen wo chiachia no wafemfa mu bie. Ohunu no aba mo. Na ajoda we na awotwe. Ye ni atim bia aka 16th Ghana samela ye adwuma 16th. Why na beti so why na ba no mampani. So wono nenim mra na ode hwe wo man no so. E na wono so beti e den ya daily graphic e de ya okofi kwakokan. Thank you to wonko nwie. Okotena so be fan graphic ahwe be hu se da bi akoya be sa kwatena no yi me ko ba me no de asema dey aba 16th. We see where the power lies. Court betena se. Say to me won nsam. Say we di kan ka say court shembre obebu so. If you are there so called if you are there so called the president of Bono Regional House of Chief. Claim yourself at Dormaahene on the 16th of June. Court to transfer Dormaahene tena wo se member. Nye baby to me ne mraye dey ewo. Court afem bra wa ma wo. And some day I can you. The overlord of Sampa Traditional Council no. Eye na Samwajafla. Tole Samwajafla to so mi. Wo besu a kire Santehene. And some yankan wo court to da bi. Ba gazetting said the beya ye na nanamu amanyosem no kra no ye na nanamu na apekwan bi so no maye said the beya sabi ye na nanamu die na no maye na akwotena mra hye bedwafie no musa de hwe o man ni nyina so. Na bre ni duru a na ebe hunu ba bi asa bi mpredua asa de dondo ebe dai ebe twene ne tega no so ebe ba bi ebe dai obegina se ebe fono no so obeto aso asa 16 June so Dormaahene we high court judge emra na hye no 16 June so womra wa mama me pie ho no mo a court be kire ne ba bi atumi ye dai ewo ene mra na ama no kwan a o ye judge emra na ama no kwan wo ye president of Bono Regional House of Chief entwin nsehine no ebe kire no who is the chief paramount chief of Sampa Traditional Council on the 17th 18th 20th afei ne da ono a ne Bono Regional House of Chief wonom se national afei obaba betena ho oba be hu Sampa manhene ewo honom na afei wone no aba be yepe obi amuru obi so ne wabu Santehene ne wabu amanhene wo sebe mpreduasa asantememu Yura da se be wo se be nsu da fom kwa kumi mpese me kasa bebiri abembam de Yura Mahama yenim so no yodo sebi ono no mampani oba wonyi bi mfirim oka obi abom ene wakọ na ado ade srede eto ne naso ena meso mabisa se ebunu fo ye sen ai Kejetia market ambekom na obi a chabi yenkosi ne hen tachima ya na adoma yensi ne fa hen na obi ni ani mo koji sika wo World Bank mra ne fa ma ye okuro yenfa ma ye okuro enfa ma wo soli a wonsa mu no dabi nti de ani mu na kwaje busia ne bi ne fa ba ya wo de ani enhwe ade menua na project ahodo ya Yura Dormaahene eken ye de kwabuni kuma sensa asibi su obono tisi anya mo a wonso nkrofo wo honom no mo so omodwadi mu kuntina mdika asemu ye ho ya yitwa ne tia Dormaahene pese me bisa bono wo de amenka ne bono eye sen ye kosi ne fa tachima Dormaahene na sunya na Sampa emu de ye de ehyemu bi ye kwakwa kosi ne wayi na nipa dodo se kra na wo ho na opa wo mi say Yura Dormaahene Mahama se Kejetia market na esi wo no eya ban sika na Dormaahene Mahama ne sika na yirisi ya na sabi abra ye Kumase mobility project ehun office ko sin kran sika nyina ne yaje ne yai ne yapodwe Santehene tina wa no se dabi wonno afedi woto no nsa afre World Bank sika mode baba sisi ya wonno aba abeje ne bosia no da di ne juma enti se Dormaahene pa wonno so nko World Bank honom this ha na ba kire nipa tumi tie ne ye nsunsu ya da nipa ene wo hene ntam tie ne ye ha na ba kire nsunsu ya da enipa ene wo hene ntam hanum na nsunsu ya ne wo de ni mu nko World Bank ko bisa Dormaahene Mahama wono na mu to wo se afa duru ebenya Santehene yanka Ghana enka tie wanka Santenko se Ghana duru ebenya Santehene yanka Ghana mpo na nka eje ne nsam enka ni nsam nyina Santehene yanka ni asam sika ye kwa akwaje afei wo so de ani mu na kobi president di wa wo se menso maba
Dormaahene me abono president bono regional house of chief omo president Dormaahene baba be pebosia akoye be kuru be market ko ne kwa gibi na de esi Kejetia na wo ye no bisa ho se e kwa be so ne fa so a ben e na hwe so wo honom enu nti ne ye na Amoamahene na agye ni boaten ye de pia e hwe so no enti asante sesi a obi nya ebi ma ebi mu ya ye na sumase munkasa mumfa yensi wona munhore ye mani beba mo so me se ne ye wo soro amotene mo nsasa age ade afiri asante ho enti wonko World Bank won sere Mahama no ni na chinko won pa na che se Mahama wo sere no wo de so mo de bono nsase ni bibesi Prez aye ye mfa ho omumfa nsi Prez na benko na benfa bono nsase benko si Prez benko age bosi amfa me ye be kuru beni asem o ka be na atwemadwen de siso program na so mante be wa si o ti on say de bia man ka kire o say the moment abefa asante ya wo horo no asante wo my Ghana mu ya be bia nu abekwa yen ka asante kasa ho e bia na omo wo na nche dante nanso be hu asante kasa ye dai e wo hono nanso mprade do ahen ne wo hu se sante ni etu kwan ko tamali na wakote se be mprade asa dagumba kasa easily on tentem ba obi firi ho ba beti asante ntem da be na me mekwa kwotena do ma akwa be mintimi nka be edin tambe na bi be ba manu de bia sa da kro me ko kamete kire ma ba ka be ta kire ma entine wasa asante kasa na yedai asante kasa na doso asante na doso wo my Ghana mu asante bibia na doso wo my Ghana mu enti asante bibia be ko so ayekese wo my Ghana mu anu ntina asante kasa sabi ade na nkomo kwotena MC yesro kabo no chinkwa chikasa asante kasa ya no mo ye za so kwa yedai e wo honom Dormaahene Mahama no betina obekai no kasa wie na no pese o kabun no kwa na be heda base bra no wo bre eso asante kasa obedira ra no ede no ko mo nse Dormaahene no usua be mo nse no usua be enti asante de ba bia akwa ko ho asante wo honom se de ye ya o mo ko ka asante kasa no ene wa hu no ye be ye wo den ye be fa wasi wa huru ye be di watam ye be wie wa hu ne do be pemfa so se de be ye adwuma de ne be to amana koso I was a for your corner, your question videos, Nibi. Na Yantuaso. Obia, Jojo, Bia, Bebem. Obia, which I Janum Fimfini. So we, the same trap for everywhere. So which I Janum Fimfinia. Yabesrao. No one baby Atna. No one baby Atna. Yabesrao. No one His Excellency, Epejan Mosura. My new Sasa, who are Joboy, I say. I was a 40 video no and I was share no way ya pobo ya ira Mahama ane abaimu mpanimfo de aseda koma abono mantemfo aha ne dum besi bedi de atesem hene kwaku mene kwaku bedi akọ ene di nkoma no pei yema momo anitia ahenewa